say me say, Bramian kwa Awurade fie na fa hodie wo. Yenko Awurade na ase. Awurade na ase. Ema wakwabo. Awurade na ase. Wo Protect FM. Awurade na ase. 102.9. Awurade na ase. Yasutie bio. Awurade na ase. Akoma nyina mrase. Order for Christ asumdwe encounter Awurade na yase na mene watene me the Reverend Father Joseph Mary James Opokuware eni diemu na me chia me sofo Pompeni Most Reverend Gabriel Justice ya onochia ohwekuma se Catholic asoreso na machia na bedi achire Monsignor Louis Tufo me chia unyame ba me nu ahia ewo ne na yase o Tech 102.9 FM so on our usual life coaching program, my friend wo Awurade na yase ana say at the feet of the Lord so. Ene enkomo a meni wudie matudin brooding and maturity. Brooding and maturity. Ye dwene eniema esia anye yede ho. Eni say ye kase obi bobra ne niefi. Ehon komo na meni wudie. Eni die me yebɔ mpa ye wagya no eni oba no eni onkronkron ne die mu enye ho. Wo eni ye de aseda ema wo efise wo na aseda nyina efata wo suru nyame a omu ye wonkwa. Twi ben ye no homobro mo tenetene ye. Ye yembra ne ye krem aduru na ma ye mfa ye honi. Tenetene ye na gi ye mfiri niema hodo a yakotomu mu. Yebisa Christ Jesus Awurade mu ono eno one o ene on kronkron ti asidi hene emra eni awieye enye ho eja no ene oba no ene on kronkron edin mu enye ho. Brooding and maturity. Say ye ni pay edu ba bia yetietia ye ho nan so ye nipa yete se nipa yetena se nipa kafra adie bia yeye a ema ya setena ekoyie no eye nuamu a ne scientific ye ho na so ontimi entena busuamu a obeka se omfom obi okasem oni yemu edu ba bi kra ye wa refree timitia obi nan so adie bia na o se wo ye a wo hye ho bo se o meye mudie munye no ma meye no urate mi fi na mo atia obi nan so ama se ya nhwe ya ana obi betia o nan so ama se ya nhwe ya edi manso kese pa betumi aba so wodi waso toto form na wutie nkrofo a utena nsam so a utimu se niema a enipa gina so a ye de frefre manso no enhye da nya ade bia saa nenso ono na se ha no ntia o se ogitum se ha no ebia de asie bi na ayekam ato nipa ne tirim eniema bi sei ho nkomo nti enenne mene watena se ewo bama so yi na ma ye hunu se die besi aso saa ne mana no epo edi kan a me sane mu ene se ka brooding na eyede ya brooding is a nurturing ground for lapses. Brooding is a nurturing ground for lapses. Ye ka se obi broodia de ye pa kire ne se ade bia asi anya ne de na ehon yawo ene ho areho die odwene ho osori desium na osu boni bi obi ye no osori desium na ne nsesum na no be me bi ofa no a odi ni hwamo oba bi ofa na odi ni simu enipa bi oni ni hye edwadie bi ase a obo ni nyansa kro no obo ne fom eho ahometie ne ho arehuo die a ehye ne so enti eno ne frɛ no brooding
The person is brooding over something bad. A kind of a sad experience you give a deep thought to. Ebi a fache mi o. Me manfatu ho bi. Ebi a wukunu yese wakwa akọwo baabi. Ahyase na o se nyampa ade ne ye bo na afi de o se yampa. Fache me. Se me yesa. Saadie no wo yaw ebetimi atena wo mu wanhwe yaw de na setena nyina mu aware no ebi mpontimi nyina no mu de agye aware ne kɔ enye se bia be ma ne no odo no nanso de asie nasi ne mre ye mu de asie nasi nta wanhwe yi a ama wani amfi wankyerɛ anifie ɛwɔ brɛmu a obɛma saa yawe ama ayɛ nkwadasɛm bi sɛ ɛnam sɛ wukunu afa wɔ akyi anaasɛ wakɔ wo nkyɛn nti wontimi ntena aware na se bio na akɔ afei wokɔ a baabi a womfie aduro no ebi a wo ma miensa ɛba baako bi na ɔba bɛka ho no wukunu no kɔwo no nkyɛn de baayɛ no a wagye na adeɛ no usi wuntimi ne ntena wonhwe obi ba na wakansɛm no ya bebree no wasesa ne ma na akɔ afei wokɔ a busumi nsia akyi na wahyɛ ase ehunu asetena ne sɛ wo nkwa ne nkwara ne te a ɛnyɛ fo saa afei na wunya ka obesan aba nanso mmra no wosi wagya aware nti ɔde ahomete ɛne apinisie saa wɔde akɔfa ɔbaa na wɔne na nyensen awo baako na ba afei wobon sɛ wo ba akokoduro na wugina so no wonni bio efiri sɛ wafirifi hɔ onka ho bio yɛhunu sɛ de saa yaudi a yɛsoso so no ebetimi ate yafa me manfato ho etoso mienu ebi a adwumam position bi na wɔsɛ yɛde ma wo ɛna wote sɛ obi a wo ho a ɛho yaw na ebi a watchro resignation letter say adwuma no wagyae yesidie na wagyae wasi reasons best known to you to wagyae wo submit a letter na resignation letter wo de akoto ho afie wo ba afie betena afie bosome miensa sika bia ma na obo akɔhoma wo dan ka so o yere nso anyinsan foforo usi wonyingu so de usuro nyingu efiri sɛ yɛnyinsan nyingu afi wa adwendwene no ewo mu ana wafa fon no afre bi sɛ obi wa adwuma mu sɛ adwuma mu te sɛ na sɛ wo firi ɔhwan na abɛhyɛ hɔ enipa na so ɔhyɛ wabufu no ɛne nti ne ho nti watwerɛ letter agya adwuma no ɔne yɛde na bɛhyɛ ɔdabre wo. So then the act of brooding becomes a nurturing ground for lapses in life. To be say obra na obo no enam saa yawa wudie na wodwene ho na wudi yaw na wodwene na wudi ya na wodwene no ebe wiase no obehunu se amakwan aba bededa ho bebre wo abrabom enti ade bia nka wunru enfie se wo adwuma nom na nka wo se won sa aka no there is a lapse bibia tichema agiagu ade bia nka wo se wo ye ewo aware no mu a woni wukunu woni wo yere ebia nkemfie be mienu ana miensa nka wo se manya ade bi wo mabrabo mu no senya yaudie na sia show mu a wontimi nye mu nti enu so si ho kwan free say when you brood you begin to nurture negative energies and those negative energies attract negative things into your life. Enti saa yaw na wudin wo mu no ede yaudie kan bi to ho na mo ahoɔden a woboaboa no nyinaa ya ye niema ede de enye ene hyiawo nti wobon sɛ saa niema na atwetwe de ba aware na se otwetwe de ba abusuanom na edi abusua nya nanso bia ye ka a wonte ase wanhwe abɛbɔ mpa ya kompai bo atua counseling fee a yewe still na bia suban we say nti so obrɛ mu wontimi nyai ade a ɛyɛ mu ma ne nkwa a beba bɛka wagyapadeɛ ho na ade ba ko a ɛwɔ onipa ya dwene ne ye brɛ mu ɛne sɛ wososo yaw ho a na bɛka wagyapadeɛ ho ɛsɛ wo bibia
Sans now so bonify oje boniface tu one among na enigeni asomdwe ba e can be bia. They build positive energies, and positive energies will attract positive things in your life. And when a bema will be hunua, obeka say, oh, asimesi ne bra no okọ n'anim oh, send ya asumesi shisha ne AC shisha ne bra yi de e fe ehu anika. E asem hia pa na ye di ho nkomo saa no. Enipa bebre. Enam ya obi a wo die nti edi wonya. Nipa bebre. Bebreo ebi osika na wusu pebi no obi anya ne say tam ni kunu ana na yiri di sika bebre ba fie nanso yawde bi ekoso ewo nimu ana ekoso woni kunu mu a eka no nti ama ni je bi ni fie ho de tasu mienu on brooding and maturity and say brooding negates the confidence to excel into the future. It negates your confidence to excel into the future. Bijidi say nyina yenim wonim se de menim ne se obra ye bono ye bokọ yenim ye monsan yechi se biu ye mobra mpo nyina faako obra ne suni ne ban nyina ne se ye bokọ yenim eno ene de ani gie ne obra mu abotoye mobre wo edi akukoduro bre wo hye wo nkran se wo bo obra na se sisi so na o kọ wanimu a utimi hunu se edi atenka pa bi ebrewo enti sa atenka pa bi wo hono mo a obra ede brewo a eni ni ho kwan se wo so yaw bi wo niema a asie pen eho ifi se wo cha se wo dwendwene ho a obo woni na wusu edi areho hyew kra so ye kan ye kasemesi areho kum sunsun afi obeduru ba bia enema bia nka wo se wonimu ye a wodi anigye ye no ubia na wo kasa na asa wo ne wo fom wo kasa se wo ye obi a sunsun so ate nze koba ni se wo ye enipa bia enipa de won ho to wa no asem so epem konkan na wo kasa na se wo sunsun so ate a ebeye den se bonisi it will be very difficult to make an impact ebeye den se de wo kan ede abapa bi beso abapa wo watiefuo mu ebia na ye abusuan a wotimu yaw bi a wodi no asem bi ho nti ama wo makra wo tete wo mo no wonni akokoduru a wotimi de pem konkan na wo kasa na ade achi ade sabia ye koyanim. Life is always geared towards the future. Ekoye ni ebobra koyanim koye daachim. Ebobra koye daachim. Enu nti se obi ba wakwam ana woni obi hia no wo ya ade bi a eye wo ya se ne be ya ade nche so nti di kan fa che no wo wakomem ifri se ye woni pa ne bi wo ho a wo ye wo oye wo bone a woni me pa cho ya na enye wo no mo a eya ne firi nteteye ne se empani kase bi a woka ne se mebo dam frifie nti se koba ni se inipa na woni ne sign no ade a wo ye wo no anya wo da ebetimi aye wukunu na se bi efie ofiri mu ba eho me pa cho ni ho a hunu se eye de ya ebeye de ya mane se obepa o cho se wafom wo eye de ya ebeye dene iti wudi kan fache na emre ko nanim na wo ye sa toaso no na wa pemre pa bi na wa frene se opese oni ne de nkomo na sei ni a oye enye se wani nyi ne ho se wukuno wani gye ne ho but oma edo a mani hunu ma edo de wo ye ne ma odo a me wo ma wo no eya na hihim meni usan wo se menye obone bia de wo se meye ma o se de oba pa be ya mani kunu bia papa meye ma o ne nso duru ne ma bi se ya de ya na wo ye me no ya na wo ma yaw eba me mu
se sa nipa no facha mi o you be an adwene bie na nadwene mu do a when that person is mature so wonam nyansa kwan so say dia say we to the nemu a e wo so otimi pa o chewo no hwe kwan obefa so a saa niemei obeso ano e ya sem hia pa eno so ntina me stress so wona wo yere ana woni ukunote na se wo ye nade bi wo timi nya saa kokodo ne ka kire o se ade a wo ye me anya meda echese nipa no do pa na obu anya saa na so di hye ni tirimu a na anya saa no di hye ni mu a wawa mena na wutuo no enti se wo kunu ana wo yere ana wo baby ana wo nua bi ana wo maame bi ana wo papa bi odwumu pani bi ana wo colleague bi wo adwumam wo ye nade bi no otimi ba ho be ka kire wa echese se nipa ne ne afi that person is mature nenne enam se nipa bebre yedi ehu mene kase enti obi boni a wonka ne hyenimu wona wonim nyameso mpa enyum nyamesunsun no ne kunima me no mode aba be sha nan timitina asem bi so wo se wo be wremo no na kuma nipa ne pese wo kum nipa ne enya asem bi a no pese wo gina so dikono. The Tosomians on brooding and maturity. And they say, brooding hampers the freedom to growth. Brooding hampers the freedom to growth. Onipa adie chi adie sano yenini ekwa adwenemudom. We grow into maturity. Enti say oniema a wo ye no umfie ko nanim sika ba wo nsem onim die ko animu ebi a waware ana wo be ware nenso wona woni wonum san ye ne ho yaw bi ehye wo mu a obe ware de nenso wunyini wa adwenem efise do omo ye wo no edi etwa bi baba betu mu. It will leave a scar or even a wound. Our wadwene so our said you obesi ni wo yere atena anase obesi ni wukuna atena obi wa wono mu a so owura do mu a onhwe saa nema no nenso obibi o wound bi ana can be done ho a onfa nkoho. It could be an aggression or any other thing. Betimi aye saa nema ni bi nanso so de kode okona dwuma mu dia ontimi mfansie Yesu wayi saa suban na kire eba ni saa fa hudi a yedi nyini no eni ho media ni die na esre oni afa adwene ne etu anamon bi anamon ne say so opese wunyini a ewo bremu a opese wani fi ewo bremu a don't brood over anything that happens eni bibia ho yaw si ehunu bi amenya na ni die mu o me ne wo che bi nso ana wo dada so obi ya madie bi na se beye me ya na maka kire me ho se adie asumesi yeye ma menye mu ne nkona mento amabra aboso ampa na meje mu na ekọ se obi ya adie bi na se minim se minini hia saa na asumesi wote obehye mabufu a minini be hia no na me dikan fa ma dwene wo mitirimu se minini hia de obeye bia memfi no I will go the peaceful way. Into once obehia nipa no obeke kansem be ye nem na mehwe ni di maintain test na mehwe ni di into odi adwene bi bai say minini hia me ne be fe so say memfi no se wen fi na empanisi se bio se busue ni ba ofia de toni kosua ne pamo no obi be ka won tokwa obi ba be ye niema bi anka wo se won so kire wo bobi a kire no na se wen fi na odi aniwuo de firi wanim kɔ odi aniwuo de firi wanim ɛkɔ ɛboa ɛma wunyini ɛboa ɛma wani fi if you say ye kɔ poeto so enan mu maturity does not keep records of past evil experiences. It belongs to the nature of maturity not to keep records of past evil experiences.
yɛka sɛ obi bɔ bra na n'ani afi yɛka sɛ obi ani afi a ne su baako ne sɛ suahunu bi a na ɛyɛ suahunu bɔne a wɔfaa mu wɔ brɛ mu no ɔmfa nka ne dadwene ho daabi sɛ wode w'ani to fam na sɛ woyɛ obi a deɛ mekan wokyerɛ saa ne yɛ ne bi wɔ brɛ mu anaasɛ woyɛ w'adwene sɛ wɔyɛ saa wobɛtumi a ahyia nipa bi a ɔbɛyɛ ɔbɔne na waa ne ho adwene bie ne wotrim nanso ohyia wo bi a na ne yɛma hye no esi nanso sɛ woantumi anyɛ mu ama na ankɔ na sɛ wohyia no a woyɛ mbɛhyew saa nipa ne ɛbɛma woyɛ mo ahyew ebi a ɔno nso yɛ mo hye no na ɔno nso woyɛ mo hyew na mebisa sɛ deɛ na mo yɛ no ɛdi na munya firim asumesi a mehyia no mehyia na mebu fu afu paa na ɔno nso aka akye na damfo bi ɔbɛnten mehyia na sɛ ne yɛ na mekokosi tua soro no so ɔbɛka me a na mebisa o anuanom a yɛni afie enti saa deɛ wɔbɛhyɛ yɛ mu a kosi da bɛn till when kosi da bɛn ɛne yɛde yɛn ho yaw ɛbɛhyehyɛ yɛ mu kafro bɛɛmɛn ɔbaa wona ada n'akyi ukunu wayɛ wo ho adeɛ wona tena dɛn mu na wɔtwe mmienu na wɔtwe mmiɛnsa obiara nkasa obiara ho ɛnam ne yɛ bi obi kyerɛ yɛ mumu baako kyerɛ yɛ nti mepa mo kyerɛ mo mfa nkyɛn me na menka no korɛ baako wae mo mmienu nyinaa mo nka fra bibi ha mo firi sɛ adwene ne nyina yi na mebisa o anidie mu sɛ kɔba ne sɛ ɛnam kasament me ho ase bi ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ mo asetena mu nti na wɔtwe mmienu mmiɛnsa twa mu bosome mo nkasa yi sɛ anadwo ɛmu ntum kyi mu baako a hwan na de ne ho bɛka baako sɛ wɔn sɔre ebi a deɛ n'ani bɛteɛ no ɛde ne nsa bɛsɔ ne mu aka sɛ ɛdeɛ na ɛyɛ ɔsɔre wonya yɛ ɛdeɛ na ɛyɛ oni wie a ɔnkasa ne ho bio ɔsan ne na yɛ aka anaasɛ sɛ nyame ani nipa ho afoofi ɛni mu ho afoofi na da suo mu baako yareɛ kye na ohumi ensisu na na wa woda ne nkyɛn no ani te a obɛkɔ ne nkyɛn bisa ne sɛ deɛ na ɛyɛ no anaasɛ wohwɛ no wie a bɛsan ne na yɛ aka ebinom koraa deɛ saa yawdie yi etimi kɔ so ama ɔbaa na bɛrima no baako timi tu firi dan no kɔda dan foforo mu sɛ nyame ani mu ho afoofi na asɛm ne ho yaw ɛma anadwo wakoma ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛɛte a wobɛfrɛ hwan a wodi bɛwu anaa mesrɛ ɛwɔ anidie mu sɛ adeɛ bi si ɛwɔ wo ne ɔyɔnko nipa ntam ɛyɛ nneɛma mmienu wobɛgye mu a womfii no anaasɛ kɔ ne nkyɛn na kɔyi n'atɛn yɛwura Jesus koraa kyerɛ sɛ nyansasɛm no wɔse sɛ wode wayɛ yɛdeɛ ɛba afɔrebukyia so no akae sɛ wo nua bi wɔ asɛm bi tia ɔno wɔ asɛm bi tia wo a fa yɛdeɛ ne si afɔrebukyia no kɔ kɔsiesie wo ne wo nua ne ntam enti saa enipa ne ne yɔnko asetena mu nsiesie ɛyɛ adeɛ ehia paa sɛ woyɛ obi a pɛ sɛ ɔbɔ bra sɛ deɛ w'ani afi a nti yɛnhyɛ ne nso never keep records of past evil experiences deɛ twa to wɔ mmerɛ nti na mede sɔre so ɛne sɛ maturity will always look into the future with a positive zeal. Maturity will always look into the future with a positive zeal. Yɛka sɛ obi ani afi, obi ani ate, obi adwene mu dɔ. O asɛm esi wɔnyɛ akɔrasa n'adwene mu dɔ a deɛ yɛpa akyerɛ ne sɛ n'adwene ne ne kasaa mu ɛyɛ daakye kabea na ɔde ahokeka pa with a positive zeal ɛna etu nneɛma a ɛde saa daakye nneɛma pa no ɛba n'akwan mu anidie mu na mɛsrɛ wɔ sɛ ɔpɛ sɛ wɔkɔ w'anim die a ɛwɔ ɔbrɛ mu ɛwɔ asetena mu no ɛyɛ ahwɛ look into the future with a positive zeal ɛno nti na sɛ obi yɛ wadeɛ bi na sɛ ɛhaw a
fan show mu. Me oya ma de na ha me a. Me nya bɔ me tirim pɔ sɛ me mfiu a ma drop ne kɔ. Sɛ mpɛsɛ me ka kyerɛ so me ba ka kyerɛ de aso me so yɛ me na anya me de. Ene dru baabi a obetimi yɛ wade bi na sɛ how pii a hunu ni sɛ ɛmfomsoɔ wei enka wo nso ebetimi afiri hɔ na aba na gye mu ana hunu ni sɛ nyɛ wo ɛna wobetimi asɔ ano ɛna obi foforo ɛna ba beso mu a ebi anketuo beto o enti na befa wo hɔ no wo de ebi adom wa ma wadwene mo dɔ wodi mu nyansa wani afi enti de okofa baaye no wobedum ne sɛ cigarette wodum no na asɛm bia de nasɛm kɔ ɛba ne saa wakomam yawdie bia ni hɔ ɛba ne saa wakomam yawdie bia ni hɔ wotimi kɔtena ase na wasu emre bi na a story is told of a nobleman papa ni monyamfo bi a o maame firim na okotena loo ana washroom toilet so na wo su o maame a obetimi asu a yire ba hwe na no ohun no onkonko bomu mie pono no na ni kunu pepa nani ase ni suo adentia. He's been brooding over the death of his beloved mother for years. Odi o maami wo ni won yawo, odi mfie bebre di o maami wo ni won yawo. Maami a wa firi mu mfie du ni nyina echi ni nyina. Da bia oba no kohunu ni kunu se wo su wo ni maami ho. Brooding over the past evil experiences will never help you. Until the see her na nyame ya adom akina beto aso emfa bibie nhye wo mu da emfa bibie nhye wo mu je mu ne nkosa atinte ho na sabio sa sembi ma ne homne so na ntimi ya mo wa hwe ho enku a kire sa nya no ne bekum radin shira sa woni metena nimriti away the face of mercy revival kese no ayeye no October bosome no mo no ya sha ase ene ye de toso mienu ye no nwotwe esa kafra no num empire mu 5:30 no nwotwe na yapon empire kese ye disre ready so onyi etim free a won to aso no me nyina mu breakfast prayers ajuada ne fiade bia no pa 6 to 7:30 ye no for municipal assembly abrosan nachi Roman Catholic asore ye wo ho no obetimi afrem ahoma so 020 8668 304 020 8668-304. Any dim ya bomb pie wejano, and your bano ni on croncronedemo and your Yadawasio, Uyametumfua, or Tenetne ye, yesro fa ye see we homobro and newa domo. My intimi ain't try ye bra en free, sion huno boni bia idi ye nyamo. Ne fa ye ni enchre we homobro, anyway ni mutie or dachim. Ye be so cry Jesus, Sierra demo. Ono no ne o ene on kronkron ti asedi ne emra eni awie enye ho ejano ene oba no ene on kronkron de mu enye ho